Kaji ni biye no. Regional minister Kolana ya yino no. Ono na be gina say otu fokra entini country na say. Ye ma me ko council of state. Na over ono ne dead body say Obama mako. Obegina o. Me pacho. Regional minister ya yino no say over his dead body na wo. Obeko council say na Asantehene we are going to me man en kasa antre no. Papa me wada for be kata no. Hey. Nice GA. Abusia. Ewiase ho. Wo ya de bi obi won ma ye say ye pretumi a utimi do ma me kura ko. Na wonya tumi wi ade tumi na kwa kwajo ma. Ba kan ho say tumi bi won ma wo be wi no na ma me ye kuno. Asemwe enkonkoma eye regional minister. Ye you fufro wa Asantehene. Hweye ne hweye. De nti a me ka we chi o me ne wo ebeye pe. Ebia wo be che me kakra bi o fie mu. Nti me de bibia to nche na makasa che o se nua. Hweye NDC no ebeko party yeru aka asem bi o se aman me say God wo de abusuan mo mientie yeru asem o kan ye ansa na ba be kama asem ayede a kire regional Asante regional minister yenkoma Ghana nso sabi ansa na eba no na Asante dane man eba so ye pre-independent na ye de yenka ho na ho na bo no bo mo be kase na mienka ho be ka ho mienko unity state ye momu nya baako ni enya ya otesa broche himani ya prime minister ye nyina wo Ghana bako so na ya se de ewura fie enti nei ye wo ha ya oni no kwan kro fa so ba Asantehene be say ya o hye na ye gina ha ye kai nanso na re chiche ne se enne dua yara eniema ye wiae no o dwasi e be ma hu sa asem ne si yampa ye fam ye niema ampa na ho danse na bedru ne no ye nyina no ye ya me hu se nura na ye wo bibi na bibi nti ni broni apo nti na ma ya ye sa se ye ka Ghana ho eti emumra na nhyehyeye ye di so na mom de wasa Ghana fo hunu ne se wo ye dan wutuni Asante free Ghana se muda amonyofo asofo why wutumi ni Asante free muda because obe yi Asante free wo de tai beta ye ebebu afa so ye ne ye tra dem popo de ti Asante man ye nya na enye ye ye de doni nkabomo na te ha na de ebone ni aye edo ben ye nche ko ba bi so obe nya Asante no tan wo ho na de nti ni ye kire do we na so mo de tan ehia ye mo mi nyina nya ba ko ni en fa mo Ghana man. yes you got some more kind see what say emre ye denka so muntie ni o the history ni free bra amanyofo beka say na yesrew beka ye ho na ye unitary state na ya ye say abuchire ma de ni pepe ti asemi ye o ti ni pa enti amanyofo mo mfa nche mutirim se mna ye ni nyede enka so ti asemi ye mna ye ni nka so ti me se mna nyede ye ni nka so enti me ma ne nya wo se emre edi kaso unya position ni wi what starting ma ho so be careful regional minister esan say papa na ana say ohene eye agrek nze mama hene na opese wodi be ni fo hwe esan say wono anyi bia o chen anyi bia no wodi akonya che anyi bia no obopra chen hwe na me ka say me obeka asem no eche say ebra nka ye pese yi eye agrek the mama you know be council of elders and also be council of state no so ultimately do say ubu say enya dia obeti ase da ti ase bi nya dia obeti ase da na emom no enke be ya anase se wo ko a wo ye regional minister de open na se yewura po me de ha me say ade na se wo di wo ke kan se ma na pese wo de yewura di bem ummu ade kan wasem enye wa fa ni obi a empanifo ewo Asantehene mu Asante hifo pie no wa fa no ntu kasa no ahwe yo ya akura hweye na o kase over your dead body any ono be ba be council of state and also be ba be ka omo a o patches e o pat you go na di be o patches e you careful na usa afi na wo sha se nti na me kan se a chewa me nya bre be careful esan said usa o ye youth 30 plus unyini piasa enti hweye esan said ohene na apese odi na nyefo no nya bofra ye de no to nchen a o ye ohene mpon wodi akunya che nti untimi fa na nimu nyefo wa bobra ni bi chen ye careful
na wo kasa wasɛm so wakasa do sa yɛ o mense ma me fa for you da ɛnyɛ saa ade efe be yotan woyɛ regional minister but ɛnyɛ wo de sɛ de besi afire am you so yɛ active social media be very careful yanka no kran kyerɛ ahwe a yɛyɛ mfa ho amene kase asante mfa ho amene kase be very careful umbua de a ɛnyɛ post a wɔnyɛ ntia ɛno ntam di kan bɔ yɛwura fi kyerɛ wo but yɛwura wakeka unim sacrifices ne ɛnneɔma a yɛ nananom keka bɔ ma wɔde bɛgye asante si wa wabɛyɛ bia woyɛ gbagbagba wo da bɛy ɛna yɛhu wo ɛdeɛ na wayɛ a wo ɛdeɛ na wayɛ abo asanteman afei na wo ba susu kasa woyɛ abɔfra abusua yɛnkotie wode yɛnkotie nsɛm a ɛyɛ agric man ne de tu da yɛnkotie no saa deɛ ne wie yɛ no regional minister akwalaa na yɛyi no no ɔno na bɛgyina hɔ sɛ ɔtumfoɔ koraa ɛntumi nka nkyerɛ ne sɛ yɛma me nkɔ casualty of state na ɔba ɔno ne dead body sɛ ɔbɛma makɔ ɔbɛgyina hɔ mepacho regional minister yɛyi no say over his dead body na wo wobɛkɔ cancel say na Asantema wura akora ntumi ma ɛnka saa nkyerɛ no papa me wadansefoɔ bebree kata no ei ɔpa ɔma abɔnten wɔsi wɔma me mɛyɛ yi da na ɔyi mpɔpɔ ahemaafoɔ ne hemfoɔ ɔwɔ adeɛ koraa no a deɛ tete ne yi a wɔnkɔsua nyansa wɔnsa mmra sɛkyɛ na ɔde dareɛ sɛ ɔyɛ regional minister ɔnkɔsua nyansa ɔnkɔ na ɔnkɔpo ɔmaame ne ɔpapa a yɛantete ne yie ɔbɛgyina radio ɔbɛgyina bɔntere akɔfa woba hɔ ɔsa akɔ baabiam sɛ santen ne kora ntumi nka kyerɛ sɛ yɛma no kɔyɛ ayi woyɛ hwan na asɛm wei de aimu oduo papa me njo nyame ka konya me tete so ɔka ɔba ɔbɛkyare gye me meka konya me te so saa deɛ ne wie yɛ no regional minister akwalaa na yɛyi no no ɔno na bɛgyina hɔ sɛ ɔtumfoɔ koraa ɛntumi nka kyerɛ ne sɛ yɛma me nkɔ casualty of state na ɔba ɔno ne dead body sɛ ɔbɛma makɔ ɔbɛgyina hɔ mepacho regional minister yɛyi no say over his dead body na wo wobɛkɔ cancel say na Asantema wura akora ntumi ma ɛnka saa nkyerɛ no papa me wadansefoɔ bebree kata no ei ɔpa ɔma abɔnten wɔsi wɔma me mɛyɛ yi da na ɔyi mpɔpɔ ahemaafoɔ ne hemfoɔ ɔwɔ adeɛ koraa no a deɛ tete ne yi a wɔnkɔsua nyansa wɔnsa mmra sɛkyɛ na ɔde dareɛ sɛ ɔyɛ regional minister ɔnkɔsua nyansa ɔnkɔ na ɔnkɔpo ɔmaame ne ɔpapa a yɛantete ne yie ɔbɛgyina radio ɔbɛgyina bɔntere akɔfa woba hɔ ɔsa akɔ baabiam sɛ santen ne kora ntumi nka kyerɛ sɛ yɛma no kɔyɛ ayi woyɛ hwan na asɛm wei de aimu oduo papa me njo nyame ka konya me tete so ɔka ɔba ɔbɛkyare gye me meka konya me te so saa deɛ ne wie yɛ no regional minister akwalaa na yɛyi no no ɔno na bɛgyina hɔ sɛ ɔtumfoɔ koraa ɛntumi nka kyerɛ ne sɛ yɛma me nkɔ casualty of state na ɔba ɔno ne dead body sɛ ɔbɛma makɔ ɔbɛgyina hɔ mepacho regional minister yɛyi no say over his dead body na wo wobɛkɔ cancel say na Asantema wura akora ntumi ma ɛnka saa nkyerɛ no papa me wadansefoɔ bebree kata no ei ɔpa ɔma abɔnten wɔsi wɔma me mɛyɛ yi da na ɔyi mpɔpɔ ahemaafoɔ ne hemfoɔ ɔwɔ adeɛ koraa no a deɛ tete ne yi a wɔnkɔsua nyansa wɔnsa mmra sɛkyɛ na ɔde dareɛ sɛ ɔyɛ regional minister ɔnkɔsua nyansa ɔnkɔ na ɔnkɔpo ɔmaame ne ɔpapa a yɛantete ne yie ɔbɛgyina radio ɔbɛgyina bɔntere akɔfa woba hɔ ɔsa akɔ baabiam sɛ santen ne kora ntumi nka kyerɛ sɛ yɛma no kɔyɛ ayi woyɛ hwan na asɛm wei de aimu oduo papa me njo nyame ka konya me tete so ɔka ɔba ɔbɛkyare gye me meka konya me te so afei wahu so you see afei wahu suban a wɔda ne di ayɛ ne yɛka wo bɛnya post no yɛ suban a wɔda ne di no obusua aha me sɛ wɔ sɛ woda sɛ suban no di woyɛ abɔfra ɛnyɛ wafɛ koraa nyɛ wafɛ koraa ɛne wɔ ebie mu nso no yɛwura woyɛ wade a mɛmfamfo ɛna me na yɛwura kora ntimi nka nkyɛ wadojo me who are you sisi ampo ne hwɛ yie pɛ sɛ ofeli a sɛ ɔpɛ sɛ wobɛyɛ minister no yɛde odin kɔ buku nwoma papa mu a ɔmɔden sɛ wonyɛ dɛ wonkasa ma ne ntia me nhyia wonkasa ma ne ntia kyea me womfa kyea me nyɛ
ɛmfa ni nkɔla agorɔ. Careful. We a fair warning. Abusua nso betumi akyerɛ wadwene comment section hɔ. Ɛnɛ de di kan mesrɛ subscribe na share. Sɛ de bɛyɛ a me do video bi a wɔn nsa betumi aka. Me da sɛ ɔhwɛ me. Makram.